wo say ye wo mo bi ho te say Nhohoa wo yefum okay Nhohoa wo mu ne afum ho kwa wo mo beneficial insects emwa wo ho mfaso emba yen akuafo no Nhohoa na yakwa fom wo yen yes e say wo mo juma wo di ni say emwa na wo mo say yen fu no e na wo mo achi wo mo we e de ya wo mo aduane me pacho wo na botre Nhohoa omwo yemfuom ye do na omotigu yeso a omwuwura entadiem ahwi yen ombo yemfudie ne ho ban mayen efi nyarewa ho ene mwa ho yes enti wo ntumi nni no bae no enti na se Nhohoa no ho wonfaso bebre ye omo ahro bebre ho na Nhohoa no ene na metimi abodin a obi behu ne ntem na aka the scientific names na do no enya de a me bodi wo akra obi ma me mbo abe papa yi e wo san Nhohoa ya sema okay o wadansedie wo ho wadansedie wo ho ene ye fato wo mayen e de na Nhohoa ya ma wo Nhohoa no titiriu yan ka se kuafo no ya experience ni se ukọ na ya experience position so ni ye ma wadan koko mu ukọ koko afuma ba bi a Nhohoa no entina de Nhohoa ya ma wo ehwa dansidie na wudie ukọ koko afuma ba bi a Nhohoa no wo no akate ndimi ma ho akate na omo sai koko no omo ndimi ma ho nti ba bi a Nhohoa wo pa no wo se koko no ho fefe because onya be si koko no pe Nhohoa no be kire no na o makunu enti no ba bi a Nhohoa wo koko mu pa bia no wo beti koko no ngusu adu kura wo beti koko no ho ye fefe eno de me am experience na akutu ne ade kra Nhohoa wo so no abobi ansai abobi antimi nkoso nsai no na ade ba kwa obi akachem say ye kra na ye do afu no kura ni ba bia Nhohoa won se wo do na Nhohoa no yewa yare bia so ntumi so wo do na Nhohoa no yewa Nhohoa na yare bi ahontutu rheumatism no mo ne ade no ntimi ha o eurade kra me jibi disa wo bia sadansidie yi onso obewo bi edefa Nhohoa ho enanso no ayahintasem ede ama obi ya biye so de akyerew obi wo ho a onim se Nhohoa no ewo na afuom nanso onim ehon faso onim ho faso ntino ye onipa ne bi mu wo ho a omu se Nhohoa no omo mahaban a omo talesu ni a na wate omo agufom na no ano no misa no kwa safo ye sa no ene ya wabie mu akyere yen ese Nhohoa no omo ho wonfaso womu ehu se Nhohoa bi esi ho na omo twatwene a omo pam wom e de afi afuonim safo no e de na wo ka kyere wo umena meka kyom se womu nja sa de ne ye no mu nja mo ano e wafuonum no mo mbafuo no ho ban ma wo no mo bafuo ho ban ma wa wodo to e yakitu bi okay e se mbo no mba be se wafuo no Nhohoa no be kyom ena yarewa binum so ho no so a omu ina ya aduane a Nhohoa ne di nti omba adua beto de yakitu bi nti aboa wan kasa okay okay abusia ene akuafo mre nkomobo no ayede emra na ewo kuayo eho no emra ba ko ne se we kura na nka ho nanso abehim ba ko ne se hu se Nhohoa ewo wafuo ni mu a entwomudua ntwene hu se omo tade ahaban so a enti ahaban ne ntwene eso mbehwe ana so mbehwe ba omo ebo wafuo ni ho ban e de afi emoa ena afi nso nyarewa eho Nhohoa ho wonfaso enti emo wo ho ban Mr. no ko eda wase e won kyerɛkyerɛ a odi amaye ne mra a odi amaye